Abusua eh, court atena ase awie na yɛnya yɛ nua baako wɔ ha a ɔyɛ busuani yɛne no bɛtwe nkɔmmɔ na yɛtie deɛ ɔno nso ka. Eh, yɛne yɛ nua baako ɛbɛkasa. Okay, me nua bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ. Yɛda Nyame ase. Eh, wodin de sɛ? Yɛfrɛ me Randy. Okay, Randy, wo deɛ ne Junior? Wɔn na edi m'akyi. Oh, okay. Ɛnɛ nso mo san baa court. Ɛdeɛn na court ka? Um, court no atu ahyɛ da sɛ Nyame adom a on the second of July ɛna ɛbɛsa atena asɛm no so. Um, afei na DNA report no nkɔakɔyɛ ne nyinaa ba bɛduru. Nti CID no na asɛm no ne sɛm sɛ afei na wɔfile ne case no ɛwie. Nti yɛbɛ on the second July no yɛbaa yɛmmra na sɛ wawie case no ɔfile ne nyinaa na sɛ wasɛne case no ma yɛde kɔ high court ɛno nti na ɔmo tu asɛm no hyɛɛ da no. DNA, woka sɛ DNA, DNA reports bɛyɛ ho asɛm na wokɛ? Wohu sɛ etuo ne sekan no, meme nua no, ɔmo sɛ ɔmo de sekan na ekun no. Okay. Ne sekan no, ɔmo gya nsa ka sekan na ɔmo de kun ne nyinaa. Ne mmienu yɛ nsa kan. Ɛna girl no nso deɛ ɔmo sɛ ɔmo bɔ no tuo, ɔmo nsa ka tuo no nso. Nti ɔmo asɛne ne nyinaa de kɔ Accra. Ɔmo ɛno na ɔmo akɔyɛ DNA report no na edi adanseɛ sɛ ɛkyɛ sɛ ɔmo na ekun ase ɔmo na ekun no. Nti ɔmo pɛ concrete evidence, evidence bɛdi adanseɛ sɛ ɛyɛ ampa. Sɛdeɛ bɛkɔ high court a asɛm no nkwa nkɔyɛ ayi biara. There's a forensic test ne adeɛ ɛkyerɛ sɛ obi a ɔyi nsa ne nsa ɛna ɛsɔ mu. ɛsɔ sekan no mu Oh, okay. ɛsɔ otuo no mu no ɛna sɛ ɔma awie Nyame adom sɛ ɛne nyinaa aba. Okay. Nti hyia ne sɛ ɛsi ne nyinaa bɛduru nti no afei na ɔprepare asɛm no na yɛ sɛ yɛde kɔ high court nti na ɔma tu asɛm kɔhyɛ on the second of July. The second of July no, what are we expecting? Deɛ na yɛnhwɛ ni. Ɔmɛ yɛ sɛ the expecting nyinaa ne sɛ Nyame adom a second no ɛduru a asɛm bɛkɔ high court na nokorɛ nokorɛ ɛwɔ asɛm no mu no sɛ ɛyɛ ɔmoa ɛnyɛ ɔmoa na ada adi sɛ ɛyɛ ɔmoa na ɛnyɛ ɔmoa na obiara ho asan na nokorɛ wɔ asɛm no mu ayɛ dɛ ada adi ɛno ara na ɛsɛ yɛtwɛn because yɛkɔba wo sɛ asɛm so bisa wɔtwɛdeɛ o wo sɛ sɛ akɔtwɛdeɛ kɔɔto nso nti no yɛ ama stress na ayɛ too much ama yɛ nti yɛsrɛ sɛ asɛm no ɛɛ ɛɛ ka wɔn bɛbua no ntɛm na ɛde asomdwoeɛ atumi de aba sɛ ɛyɛ ɔmo a ne yɛhu nyɛ ɔmo nso a ne yɛhu. Okay, mobɛduru ha yɛhu sɛ mobɛduru ha yɛhu sɛ ababaawa no a ɛɛ ɔyɛ wapemfoɔ a ɔka mmeranteɛ mu a yɛsusu sɛ wɔn yɛ nyambra sɛ ɔte sɛ ɛnɛ kɔɔto mu ɔte ne su ɔdi awerɛhoɔ wohu bi wada rɔma deɛ na woka fa ho. Girl no deɛ wohu sɛ from day one ɛsɛ sɛ yɛba kɔɔto no nyinaa no day biara yɛba kɔɔto biara no wohu sɛ girl no ɔsu ana awerɛhosɛm because ɔbaa wɔnyem no deɛ sometimes ɛyɛ a wotumi nya ɔdɔ bi de ma no sɛ because deɛ a wɔsusu no ana ahomete so ɛda ase aha because sɛ wa fiti day one a yɛba kɔɔto no wapere sɛ ɛbɛma no bail nso ɔma fa lɔya ama no wapere sɛ ɛbɛma no bail saa but temuafoɔ no ɔte asɛm no so wɔ ha ne sɛ ha sɛ ɔsɛ ha no mmom deɛ ɔntumi ma no bail ma no nyɛ yie Nti no ɔwɔ asɛm biara ka a, na sɛ ɔwɔ bail bi a bɛma anaasɛ bi bɛgye ma no bail bi a ɛsɛ high court. Yɛkɔ hɔ nom na sɛ ɔmo fi sɛ ɔmo bɛma no bail deɛ a fine. But ɛwɔ no mmom deɛ ɔntumi nyina ha nom ɛmma no ɛmma no bail bi a yɛ sɛ high court. Yɛkɔ hɔ nom a. Na makɔ ahwehwɛ girl ne dɛm ɛm boy ne dɛm hɔ no. Me nua no ana? Ae makɔ ahwehwɛ ne dɛm. Aha wohu sɛ asɛm si deɛ yɛkɔbu pono ani ne deɛ yɛakɔyɛ nneɛma one two one two bi wɔ dɛm hɔ nom a yɛabu pono no but yɛbu sɛ ɔmo ɔmo yɛ asɛm no wie ɔmo lɔk ɔmo ankasa de ɔmo padlock lɔɔkoo dan no. Ɛna yɛbu ani ɛna yɛn nso ato yɛ padlock foforɔ yɛde atom de padlock no key no wɔ CID ni ni hɔ baa sɛ ɔmama yɛwɔ da sɛ yɛnka yɛnkɔ na nka yɛnkɔ clean because sɛ mogya no kɔ dɛm hɔ no ma mogya ayɛ TV n'anim ne dan ne ho ne carpet no so nyinaa mogya no egu so nso ɔmo twa ne ti ne saa nti mogya no nyinaa wɔ dɛm but sɛ na enya nkɔ because key na kɔdi deɛ ɔno nso ɛkye akye nkranfoɔ no ɔmo a sika no bi kɔ ɔmo sɛne sika no bi kɔdi wɔn hɔ ɔno na akye ɔno nso ɔno na key na akɔdi Ɛna ɔno nso nyɛ ne hwehwɛ mu nwieɛ. Oh, N sɛ ɔmama wada sɛ nka ebɛtumi akɔ dɛm wɔ. But ɔno nso nhwɛ mu a ɔmo a sika no bi kɔdi wɔ phone no kɔdi no wɔn nso ɔmo kɔtɔn phone no ma repeller bi wɔ Accra. Wɔn sɛ phone no yɛ 13 Pro Max. Because ɔmo ntumi so ɔmo kɔtɔn phone ma repeller. Ɔmo akye repeller no obi a ɔmo sɛne sika kɔdi no wɔ bi ɔmo akye ɔmo nyinaa. But ɔno nso ɔnya nwie ne hwehwɛ mu no nti no na mene ne ka sɛ ɔkyɛ sɛ ɔntumi nkɔbie pono no sisi amfa ma yɛ meyɛ Ɛkɔ clean dɛm hɔ. Sɛ sɛ ɔno nso bɛwie ne nhwehwɛmu no because sɛ wɔsɛ nya suspect bi a ɛsɛ wɔsɛ wɔfa no ɛka ho ba ne nsa nya nka saa nipa no nti no onya mmaa kwan sɛ bi a yɛnkɔ yɛnkɔ clean dɛm hɔ nom. Ɛnɛ ameba ana aberanteɛ bi nso sɔre gyinaeɛ na wɔkasa kasa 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 bi. I think sɛ ɔno na ɛkasa final ɛna ɛɛ ɔtɛmmuafoɔ no bu asɛm no maa yɛn nyinaa yɛpagyaa yɛn mu. No ne haw ne sɛ? Ɔno no mmom ka case no, ɔno mmom ne gɛɛ ne gɛɛ no a ɔka ho no, pemfoɔ no, na ɔno mmom kyerɛ sɛ ɔne ne maame ne ne ba ne da no yɛbɛkye wɔn. Nti ama seesei no ne ba ne sukuu kɔm ne ade koraa ayɛ dɛn ayɛ ayɛ style because wɔsrɛ kɔɔto no ɛna kɔɔto no sɛ daabi wɔntie so wɔpɛ deɛ a ɔnkɔfa lɔya na yɛkɔ high court a Ɔnyina mu ma no. Asɛm a judge no ka nti ɔnti ɔsɛ ɔntumi nyɛ ho hwee mfa ma no. Ɔpɛ deɛ ɔnkɔfa lawyer ɛkɔ high court a na lawyer no asɛm a lawyer no bɛka a high court foɔ bɛgye atum sɛ bi ɔmmɛma no bail no na ɔmo ma no deɛ a fine ba ha mmom paa deɛ ɔntumi nyina mu mma no biribiara saa ma no nyɛ yie. Sɛ asɛm no kɔ high court na court ma lady no bail a, sɛn na wobɛsi afa asɛm no? Bail no ɔmɛma no bail a ɛbɛ depend bail no ɔmɛma no ɛbɛma Sɛ girl no nim asɛm na ɔma no bail deɛ mɛyɛ disappointed sɛ obi onim asɛm no bi asɛm asɛm yɛ murder case murder case nso ɔntumi ma obi bail just like that saa ne sɛ asɛm no ba sɛ onim ho bi na ɔma no bail deɛ ɛbɛha me ba onim ho bi na sɛ ɔma no bail deɛ a meyɛ okay. Okay, mene onim ɛberɛ a wɔn firi kɔɔto mu hɔ ba no ɔbaa pemfoɔ no a sɛbi ɔka mmeranteɛ no wɔn na na ɛdi kan na ehu sɛ nsɛntwerɛfoɔ ɛde afidie bɛn wɔn na ɔbaa pemfoɔ no a Sɛbi ebinom soma no redi atɛm, redi nsɛmtwerɛfo atɛm. Obi a anka wayɛ nyamebrasɛm sei, a anka ɔsɛ ɔde wo ho sie, sane sɛ woanyɛ deɛ ɛyɛ na wodi atɛm keka bi kyerɛ amanfoɔ, ɛ, ɛnyɛ wo nwanwa? Deɛn na ɛka kyerɛ wo? Ɔdɔ. Ah, ɛyɛ me nwanwa because adeɛ a girl no yɛ no, wohwɛ dɛ yɛbɛ kɔɔto biara saa, na ano sɛ kɔ ne nsɛntwerɛfo no ɔɔko no onya koraa kɔbɔ sotorɔ koraa, onya koraa bɔ sotorɔ koraa, ɔbɛbɔ sotorɔ koraa wɔ ha sei. Wɔn no girl no deɛ, sɛ menim sɛ ɛyɛ yaw o, sɛ abufuo na ɔde yɛ saa no, I don't know because n'ano sɛ last month koraa ɛba wo sɛ ɔhwɛ yɛ a na onya kwan kɔbɛkɔ ɔbɛbɔ obi asom koraa wɔ ha nti gɛn deɛ ɛwɔ no ɛyɛ n'ayi a ɔyɛ ano no because n sɛ ɛba biara na esu ne ntɔkwa na ne nsɛntwerɛfoɔ no ko saa nti ɛno deɛ. Patricia maame yɛhu sɛ ɔkɔgyinaa eh, teaseɛnam a apolisifoɔ no de baeɛ yɛ a wɔde bɛfa wɔn a ɛsusu sɛ wɔayɛ nyabrasɛm sɛ akorɔ na Patricia maame te nisuo reka nsɛm no yɛnya mmeranteɛ yi bi a Yɛyɛ alert sɛ ɔmo ayɛ bɔne sei na ɔmo ka bi de kyerɛ yɛn maame ɛtoto bi de ma yɛn no na anka wɔkum obi ba na mpo ɔka bi akyerɛ wo ɔno deɛ ɔnkum wo ɔka n'adwene na akyerɛ wo na woto bi de ma yɛn no na wogyina hɔ wohu deɛ ɛkɔɔ so. Ah, mehu deɛ ɛkɔɔ so. Wohu sɛ meka sɛ fiti day one a boys no akyi wɔn wɔn nya nuhu bi aso mayɛ bɔne biara. Mhm. Girl na wohwɛ asɛ wɔnya nuhu bi but wɔn a boys no deɛ wɔn nya nuhu bi up to now wɔn nya nuhu biara sɛ Wɔn adi bɔne bi. Boys mmom deɛ dɔ wɔn nya no hu biara. Ɛfiri berɛ a asɛm no baa ha ɛbɛsi saa mmerɛ yi, sɛn na wosimi hu asɛm no? Sɛn na asɛm no simi kɔ ama wo? Oh, me so far so good. Mɛka sɛ Ghana Police Service wɔn ayɛ adeɛ because wohwɛ how a nkurɔfoɔ mo si kyi wɔn no a ɛnyɛ easy because de wa de wa wadi bɔne ɔno ne baabi wɔdwene akɔ akɔtɛ sɛ how a Ghana Police Service bɛtumi investigation ama wɔn atumi akye saa nkurɔfoɔ yi sɛ na yɛ sɛ tɛ tɛ sɛ wɔn ayɛ adwumaden nti yɛbɔ Ghana Police Service foɔ aba sɛ adwumaden a wɔn ayɛ no wɔn nkɔ so anyɛ no saa wɔn nkɔ so amoa yɛ saa na asɛm no atɛntrenee na yɛsrɛ sɛ ɛbɛyɛ adwuma ɛno ara na yɛhwehwɛ. Ɔsɛ si aka suspect baako a wɔn pɛ no nyɛ saa ɔno yɛ hwan deɛ na yɛsusu sɛ wayɛ nti a yɛpɛ no akyi no. Nano si ɛde ne frɛ no wantumi ankyerɛ sɛ wayɛ si anaasɛ ɔde nhwehwɛ mu kyerɛ sɛ Wɔse wɔn a wɔakye wɔn abɔ wɔn abɔ baako bi din a oh, wɔn susu sɛ ɔno nso ka ho ɛna wɔn pɛ n'akye no aka ho nti na wɔn pɛ sɛ baako bie dan no because because of ɛyi nti wɔn pɛ sɛ baako bie dan no because wɔn pɛ sɛ wɔn nsa ka saa nipa baako na wɔn bɔ ne din no wɔn pɛ sɛ wɔn nsa ka no wɔn nso kyɛ sɛ wɔn nso ka ho nti no onya nkye no deɛ wɔntumi mɛ kwan se yɛn nkɔ dan no mu. Basɛ si wɔn yɛ dɔn ba kɔɔto a wɔn yɛ num nyɛ saa wɔn ti ase yɛ ɔbaa baako mɛɛma nan bɛɛma nan ɛna esu sɛ ɔbaa baako mpena ne mɛɛma no baako wɔ mu nyɛ saa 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 pɛpɛɛpɛ. Te sɛ sɛ Junior wu akyi ɛɛ waka yɛsɛ yɛde sekan twaa ne kɔn yɛde bi wɔɔ ne mfe da bia obi akyerɛ n'adwen ɛwɔ ntentafini so Junior adeɛ ankasa wɔn de yɛɛ no ansa na wɔkɔ ne kra akyi. Wohwɛ a wohu sɛ deɛ deɛ asɛm kɔbaa wohu sɛ ɔno ɔbaa fie wohu sɛ meka kyerɛ wo sɛ daa de na ɔmo kun no sɛ bia me me meyɛ interview a meka daa de na ɔmo kun no no ɛne daa de a papa wu na ɛyɛ 10 years pɛpɛɛpɛ nti before sɛ ɔmo bɛwu no wohu sɛ ɔmo kun no Sunday Saturday no me frɛ no around bɛyɛ 7 o'clock ɛne di nkɔmɔ mu kan sɛ wonim sɛ ɛda awu yɛ nɛ mapɛ wu 9th March 2014. Oh, okay. Daa de na mepɛ wu nti na me ne di nkɔmɔ Saturday, me frɛ Saturday, me frɛ na wamfa. Ɛkyɛ ɔno bɛfrɛ me na me ne di nkɔmɔ yɛ sɛ na ne namfo bi aba ne nkyɛn nti na wamfa. Mka sɛ wonim sɛ ɛkyi na na da awu na yɛ 10 years na ɔse a wɔyɛ awɛ na me se okay na ɔyɛ sɛ namfo bi wɔ ne nkyɛn nti no wɔn kɔ ɔbɛfrɛ me na yɛdi ho nkɔmɔ. Efiri na mantumi na ne nka biem a adeɛ kye Monday a menya akɔɔ sɛ. ɛɛ wɔn ahu sɛ nwansena wɔ ne dan mu wɔ nti no mmea nkɔhwɛ a kɛse kubu ne ne nɔɔma sɛ dɛ wɔn aku no ato hɔ nom no na yɛ sɛ wɔn ku no deɛ wɔn ku no ɛkɔm fa sɛ wɔn kum nua no ɛnna ɛnna ɛmɛ ya paa because how wɔn si ku no deɛ asɛ aboa bi na wɔn yɛ na wɔn ku no nkurɔfoɔ ntiri mu ɔde because sɛ wɔn si yɛ no kɛsɛ wɔn twa ne kɔn ne sei ne sei ama ne throat no ɛfa kɔdi ne ti ne so ɛna ɛfa bɛdi ne kɔn no nso so wɔn twa wɔn ɛteɛ ka ne kɔn kakra bi ɛkyerɛ kakra bi sɛ ne kaeɛ kɛtie ne teɛ because doctor no kɔyɛ postmortem postmortem sɛ ma doctor no kɔ ne pam sii so because ɛwɔ n'ade ne sɛ ne deɛ na na ɔma saa sɛ ne ha wɔ asɛ ne yɛ n'abɛti sei no wɔyɛ tawa na ɔnkyerɛ code no nti na wɔn de sekan no ketewa because sekan no yɛ brantan ne baako ɛna sekan so onim brantan a ɛna sekan ketewa baako sekan ketewa no deɛ sekan ketewa no wɔn de sɛ ne ha no nyinaa because ɔno sɛ no wɔnka code no nti ne saa ne sɛ deɛ wɔn sɛ hɔ nyinaa ɛna wɔn saa tutu ne si nyinaa firi n'anum wɔn saa mia ne hwɛ ama ne hwɛ ma ba nyinaa yɛrɛ nti ne hwɛ a ɛkɔ na ne hwɛ no ayɛ bɛyɛ sesei tɛmɛ ɛkɔ post yɛde kɔfa ɛkɔ ɛyɛ post mortem no na ne hwɛ no ahono ayɛ bɛyɛ sesei na aba no ɛwɔ mu nyinaa ayera ne si nyinaa tutu ɛtutu ne si nyinaa wɔn atutu ne si nyinaa firi n'anum. Sɛ na sɛ na sɛ deɛ sɛ bi o. Sɛ na wɔn anim because ɔno ɔno nso ɔno ɔmo struggle yɛ ɔn because na ɔnka because sika na wosɛ ɔde kɔkɔ yi 2 billion physical cash Friday, ɛno deɛ ɔmo ba ɔmo fa yi sika ɔmo fa sɛ sika nkwa ka mo nyae si na ɔmo sa ma ɔmo yɛ ama ne kan sika wɔ n'account ma ne transfer from n'account to mobile money ti na sika akɔ di manfo bebrebe wɔ no sɛ obu a ɔsɛn sika ma mobile money ɛmɛ mobile money sɛ fa 10,000 pɛ na ayɛ ma ɔyɛ ase nti sika akɔ di wɔn close to be almost bɛyɛ 7 billion akɔ di wɔn wɔ. Junior, wɔn de sika ne tuo gyina ne so na wɔn fɔ so ma ne sɛ ne ma amanfo anaa sɛ. Dabi, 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 no ɔnka. So ɔka pin ne kyerɛ wɔn wie. No ɔnka code no. Nti ɔmo yɛ ya de wowɔ na akɔpem sɛ ɔka code no ɛkyerɛ ɔmo transfer sika no nyinaa yɛ de efiri n'account mu. Sɛ no ɔmo transfer asa ɔmo kun anaasɛ ɔmo kun ne wie na ebi akyerɛ ɔmo. Ɔmo kun no sɛ ɔmo ka code no nyinaa sɛ ɔmo kyekyere ne nsa gu n'akyi, kyekyere ne nan ɛna so tape fa n'ano. Nti efiewura ne ba no koraa ne kɔ efiewura ne ba no a beebi a ɔhan efiewura ne ba no sɛ ɔte sɛ n'adwo bɛyɛ 12 na dede wɔ Junior dan mu, mi nua ne dan mu hɔ no ba mi nua nso watɔ PS game ni bi no wɔn a boys ne ba ne hɔ bɛbɔ. Nti ka boy baako efiewura ne ba baako so kɔ sɔle akɔ ɛna ne nua panyin ka yɛn sɛ o gya na Junior de n'ahofoɔ na aba ɔmo bɔ game nti dede ne PS na ɔmo bɔ a nso ɔmo bɔ dede ne ayɛ nti ɔso ɔmo bɔ game saa tɛmɛ ɛyɛ na operation yɛ dɛ ɛkɔ so. Ɛkɔ so. Nti wosusu sɛ Junior hu wɔn anim ti na ɛma a yɛku Junior na. Ah, ohu wɔn because ɔno yɛ sɛ girl ne baayɛ no, according to him, girl ne baayɛ no, me nua no ne dan no sɛ single room apartment na epia abɔnten ɛna baabi a ne mirror ne dan no mirror no ɛyi window no wɔ sie no wo ba ɔno obedi kan hu ansa na wo ahu no because ɔno ɔdɛm to ɔno ɔbie ne window no sie ɔno obehu. Nti ohun no ohun nipa no na ɔyɛ saa de na ɔsɛ obeyi sika na ɔsɛ saa mesi de adeɛ ayɛ de adeɛ asa nti wɔn nkɔkyena ɛna ɔyɛ sɛ ohia sika no ɛde ayɛ adeɛ ne sɛ ne ntumi tiɛ na ɔkɔ bi onim nipa nti no kɔɛ dɛ ɔkɔ bie pono gɛn de onim no sɛ gɛn no according to ɛno wohwɛ a according to kurofo mu maame no ɔsɛ ɔno ɔbaa obedi kan bɛfo adamfo obeyi sika wɔ hɔ na ɔyɛ sɛ wɔ monitor deɛ ɛkɔ da nti ɛda a ɔbɛn sɛ sika bɛba wo ho biara na sɛ ɔno akɔma information no na yɛ sɛ boys na mu ma bɛyɛ dɛ nti ɔno no yɛ na ɔno no ba ebi sɛ na boys no yɛ dɛ edi n'akyi koraa wɔ dan ɔno no ɔmo sie dan n'akyi wɔ ìtɛm a junior ɔno no bie pono na boys gɛ ne wura nso ɔbea wɔn alɔko dan ne biem because ɛna ɔno sɛ gɛ no bɛ sign ne akɔ because ɛna ɔbɛyi sika no ìtɛm a ɔyɛ na gɛ no so pia abɔnten sɛ boy ɔmo nso ayɛ dɛ ayɛ abɔ awura dɛm hɔ ayɛ dɛ ebi na ɔmo kɛsɛ ɔmo attack na ɔmo di ni saa bɔne no. Nti ɛhɔ no nipa sɛn na ewura mu attack? Ɛdɛm wɔ nana ɛdɛm wɔ apart from girl nipa ɛbɛ attack kan no ɔmo yɛ nipa four ne nipa four mba attack ne kan girl ne ho nti girl deɛ ɔmo kunu yɛn no ɔwɔ hɔ bi na ɔka wɔ dɛm mu bi ɔmo edi ni saa bɔne no. Wow, ɔba bɛsi a ogyina hɔ ma nipa bɔnefoɔ yɛ sɛ nyame mate a mene emu ɔya emu awerɛho. Nyame yɛ adom a 2nd of July court si yɛ nyinaa nsan mmra na yɛbɛdi asɛm yɛ akyi ɛdeɛn ɛna saa da no agya deɛ nkwakyɛ yɛ ahohwɛ no. O deɛ mehwɛ anim nyinaa ne sɛ wɔn bɛtumi wɔn bɛwie case na de case na akɔ high court na ayɛ ntɛm ama yɛn yɛhu sɛ ɛyɛ ɔmo a ne yɛhu ɛnyɛ ɔmo nso a ne yɛhu na ɔmo nso ho asan because sɛ obi a wɔnni bɔne na ɔda prison saa deɛ ɔmo sɛ na ɛha adwene wɔn ase obi ne mu hwee deɛ a ɛha adwene ba sɛ ɔmo nso a na mmira no nso na ɔmo ayɛ de ɛdi. Deɛ na ɔka hyɛ Ghanafoɔ nso ɔmo atena akyi. Deɛ meka sɛ Ghanafoɔ sɛ deɛ ɔmo nyinaa ase ɔmo nyinaa mpaebɔ ɔmo nyinaa ahoɔden na saa mmerɛ mɛyɛ tumi bi a ɛtumi akye wɔn saa mmerɛ ɔmo yɛ suspect yɛnya aban nya mmua ɔmo sɛ ɛyɛ ɔmo a ɔmo nyinaa yɛ suspect a yɛn nyinaa yɛ de yɛrehwɛ. Nti ɛda Ghana ni biara sɛ obi bia ɔboa yi bia Ghana Police Service, Ghana aban mu mpanimfoɔ, IGP. Eh, His Excellency John Dramani Mahama, yɛda wɔn nyinaa ase because asɛm no wɔ Mahama anim. His Excellency asɛm no wɔ anim. Ne sɛ na asɛm yi sii so na ɛyɛ former president ɛyɛ His Excellency Akufo-Addo na ɛwɔ aban mu. Ɛna ne Last year. Last year ne IGP. Na yɛ October. Dabi, ne yɛ asɛm si yɛ yi ba ahun sɛ na IGP na na ɔwɔ so no ɛyɛ ɛyɛ Dampare atam ne nya ntuni mfiri akonnwa so. Ahɔ na asɛm na asɛm no wɔ ne nsam. This year. This year yi na esi ba asɛm sɛ na this year na onya mfiri so. Mfiri so, okay. Na Mahama nya appoint ɛɛ new IGP hɔ no nya appoint. Ba